Antwiwa na nnɛ anɔpa yi matena ase wɔ Attention TV adɔfoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ma obi biara good morning ɛba Attention TV ɛba no Attention TV deɛ yɛse we inspire you more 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 ɛno nti ahobrɛaseɛ ne anidie ma mesrɛ wo a wapue me so deɛ ɛnnɛ ne da edi kan wapue me so ɛɛ subscribe na like yɛ yɛ programs no bi ma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a adwuma no ɛbɛkɔ so kama kama. Firi hɔ na wɔn to party ma wo. Wɔn ato party ama na ɔsan. Ah, wɔn to party. Ɔyɛ sɛ ɔnim nyam sɛ wɔn pɛ. Na wo sista asɔre sɛ ame no fɔ wɔ sarega. Sisi a ne sista no ɔno ɛhwɛ me no. Wei no yɛde bɛto TikTok. Ade a wopɛ mpo mede kɔto TikTok sɛ wo sista no wɔ sarega. Sarega fo a mohwɛ me nyinaa baabi a sarega ni biara a ɔwɔ TikTok yɛfɛ sɛ gift deɛ. Wɔn fɛ gift agyare adɛkɛ na di ne sista no no. Ɔse ne nua no ma ɔdam ɛna yɛde no ato eti ɔde me kɔ court. Ɛnɛ no ne nua no na Ahonhom no bo afu a wɔasan de ne dam no ama no no. Ne dam no, ɔde ba na ɔde firi ne fie ba fɛs no, nyɛ ne yɛde dam no maa menim no. Ɛyɛ nana ɔhen bi, ɔnana nie, ma nana nie mmla mu. Nana nana ne inspector, inspector bla. Ɛnna ɔde ɔde paint asɛm inspector ho nyinaa pasaa. Inspector mu a UGC, ɔno ni. Wate aseɛ, wei inspector wa. Ayi papo bɔ mma no. Ee gyina. Wano dedeede wosɔ da na wo sɛ di president atɛm yɛdum light koraa ɔsi mahama yɛdum wei ɔsi mahama obi kɔtɔ dɔ koro koraa ɔsi mahama yɛn nyinaa yɛn nyinaa ah ah yɛbɛkɔ ahemfie mede wobɛkɔ nana tumfoɔ ah sista na sista na ɔmɛfɛ sɛ sista mɛfɛ nkɔ ahemfie ɔsɔ deɛ kɔ ahemfie sɛ ɔmɔ nam sɛ ɔmɔ nam ahoma na saa ne wa de ama wo no. Nti sɛ a Ghana obiara a ɔhwɛ wɔ TikTok baabiara yɛde wo yɛde wobɛkɔ Royal TV live. Ɛda no no Nyankopɔn inshallah kwan biara so ahohom no bɛsan sa yɛn ɛba. Te sɛ nnipa nyinaa ne hu no ɔmo sɛ Nyame yɛ odifo a ɔne obi ankɔ apam. Na a woyɛ ayesɛm wo kronkron ice wo kronkron the Holy Ghost power no. Masa wiase yɛn mfa nni agorɔ. Ɛmɛtwitwi me tirim Wote ne mɛtɔ no yɛn mfa wiase yɛ nni agorɔ. Me na ka me ben wɔ ha mo ayɛ den ne kɔ abɛyɛ sɔfoɔ dendendendendenden wɔama ho kwan yɛnkɔ kɛkɛ ɔho sɛ yɛde wɔyɛ ne kura to so kakra bi wɔn de damfo tire na aba me ba mm, tire na obiara ho atɔ no obiara ma baako abɛdi asa abɛgyina ha di adanseɛ ade na ɔde odi asa ɔne ne maame ne di adanseɛ nkɔm fɛ ɔ a mo nkyerɛ wɔn wɔn nko ara deɛ ɔsi boni ayɛ nti nnipa nan na kwata no yɛ wɔn na wɔn ama no one na ɔbaeɛ no ne ho tɔ no for life Nine no kwata ne saa baeɛ sɛ meka wɔ TV. Ɛna wo deɛ no ɛna asa aba no. Obi de kaa bɛsi yɛ no na ɛwɔ ɔ start na ɔdi adanse na kaa ne sia. Ami ati bɛ na wɔn kaa mo no bɛkyɛ mi. Yes mi wɔ sɛ de sia mi hwɛ no wei so. Ɔsɛ ɔsɛ onim baabi ɔbɛyɛ a ɔbɛnya sika wɔ wiase ɛhia no pɔtɔɔ metwa ne tum mu no 7 to 8 years ni ne sika ontumi ni me kora ɔyɛ nya sika kyɛn me asɛ akora nsen ne wura ntia ɔkɔtɔ kaa mo no Easter yɛ ano ɔsɛ basa Kaa mono yɛn lansese yɛ ɛna esi fie. Biribiara wɔ mu. Me me kaa no mekyɛ bi. Makyɛ cars bɛyɛ four. But wo bɛn wo nkwadaa nso na wɔn nso yɛ yie a, wo ba nwu, wo yere nwu, wo biribiara nyɛ hwee. Ahaa. Me menyɛ saka wɔ saka wɔ fɔ ba me mpam wɔ. Wo ba ha sɛ wode broni dili a. Tɔ adeɛ no kɔma no, yɛ no times 20 na nya mfaso bebree. Ba ɛnye sika no mblɔke wo number na wobɛbɔ dam anaa wobɔ mu. Ɛne ne deal na woyɛ w'agyapadeɛ na ho sɔn de biara kɔ na wobɛtredi. Bibini mpɛ saa, ɔpɛ ne yɛ na ɔkɔtɔ pɛnsi dam na buroni no deɛ ɔmfa ne nsa nsi n'anum. Ɛna womfa adeɛ no kɔma no na ɔno ɔbɛtɔn no pɛnsi koraa yɛ w'asɛm. Ɛduru ɔmo hɔ na ne boɔ de, nti wotɔ no half fofo a na watɔn ama no aboɔde na ɔnso akɔtɔn no aboɔde. Ɛkɔkɔ akyi kɔ wei de bi si so de bi si so. Adɛ Kennedy. Adɛ sɛ wahu m'anim Dr. Dona nie mea me mea me ni. Adɛ wahu me. Wei ɔnkɔ nom aduro biara o. Obiara maa no hwee. Te sɛ first na mede no baeɛ na. Aha, na wo nua bi nsa wɔ mu. Wo nua bi a ɔchallenge yɛ no ne nsa wɔ mu. Na obiara nso mmɔ ne din. To amma ha, ɔno ankasa amma ha. Na ɔmɛfa ne dam ankɔ a, obiara ntumi nyɛ wo hwee. Ɛgye ma wie. Pacho, good morning. Good morning. Pacho na ho yɛ deɛ. Pacho wo ho yɛ deɛ. Nyankopɔn adom o madam na wo nso ho yɛ. Bɔkɔ. Pacho sɛ ɔfa yere ni na mene na ɛkɛsɛ yi. Me pacho ah. Bɔ wo din ebia na obi nim ɔno akasa wo meboa nyɛ wa. Ɛfrɛ wo sɛ. Me pacho me de afia. Afia. Oh, sɛ ti na ɔfa pɛ ma asɛm yi. Eh, ɛno a yɛhu video bi wɔ social media so na in fact yɛn nyinaa yɛyɛ akɔ. Na de bɛsi biara na yɛ nyame asɛm. Obiara ne ne fie. Nti ma waba mu mmu. Na ade a ma me werɛ aho ne sɛ yɛsɛ wawo bosome mmiɛnsa. Mesrɛ wo, hyɛ wo ho den na social media no so deɛ ɔfa yɛ obi a obiara pɛ n'asɛm. And I believe sɛ saa video yi me me okɔɔ na me na ɔyɛ me rekɔɔde o. Nti nkurɔfoɔ bɛba wo mmoa. Mɛpɛ mɛpɛ sɛ wɔbɛbobɔ mobile money number no ɛne ɛne wo din. Ɔbea frɛ wo a baabi a mode ne wɔ no sɛ ebi a sɛ ɔyɛ NPP ni ebi a na NPP mpanimfoɔ no bi ɛbɛhwehwɛ ne deɛ a na wakyɛ no baabi a ɔwɔ na ɔmo abɛhwɛ no. Anyɛ sɛ obiara frɛ wo sɛ ɔbɛhwɛ no a ɛma ɔmo mɛhwɛ no ma ɔmo ntwa no mɛto ti eh, social media bi mu. Mepa kyɛ yi o mate. Baabi ɔwɔ no koraa no emu twe kakra de. Okay. Nti eh nyame yɛ adom a bɔbɔ wo number no na obiara ntie na ɔmo mbɛboa ɔmo mmoa wo. Mpacho 0247. 0247. Twɛn 0247. Mm -hmm. Ah, 85. 85. 01. 01. 31. 31. Edin bɛn na ɛbɛba? Ɛyɛ Asomadu Salome. Asomadu Salome. Mɛsan atwerɛ agu so. Nyame nhyira nti save me number no yɛ a mɛfrɛ wo. Meba so yo, meda ase so afrɛ. Yeah. Adɔfoɔ nom yɛnkaa bi nhyɛɛ mu, yɛda sɔreɛ na yɛtee sɛ ɔfa, berɛ yi a wɔda so yi dodoɔ nyinaa frɛ no ɔfa, na yɛse wabɔ dam. Ebi se ɛyɛ high fever, ebi nso se ɛyɛ dam a na ɛwɔ no so dada na papa yi a ɔda so yi saa no yareɛ no. Na ɛm sɛ wɔamfa aseda no ankɔ ɛna papa no asa aretɛn ne ɛdam no de ama no. Na wohwɛ comment a ɛwɔ soro ha yi a, nipa no kyerɛ sɛ Kronom station odwaa ne ho naked a na ɔnam kwan no so. Kyerɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ kyerɛ sɛ na ne ne ntolontolo no nyinaa da so. Ne bulubulu no nyinaa rete atese wɔ abɔnten. Na ne yere de afi a ɔne no awofo sese ɔwoeɛ koraa nsa nkyɛe. Ne ba no wɔwoeɛ ɛm sɛ 3 months ni. Ɔbaatan, ɔredi amia, ɔredi awerɛhoɔ. Me, ɔfa yi gyaa ne biribi agu hɔ bɛgyaa m'ayie kaa me ho meyɛ kora me maame kora berɛ so. Nti sɛ me kora manyɛ video amma amansan ahu ne haw ne yɛampere wɔ mmoa ama no a, na mayɛ boniayɛfoɔ. Nti mesrɛ mo, ne number na yɛde ato soro hɔ no, mommoa yɛn. Kakra bi a ɔbɛnya biara no, seesei ne yere, m sɛ kɔɔso no a ɛkɔ no dɔɔso nti no, wafiri WhatsApp koraa. Nti sɛ wowɔ Ghana anaa wowɔ access bi a wobɛtumi afrɛ no normal call na kakra bi a ɔwɔ biara wode bɛdom no, na sɛ baabi koro a ɛwɔ sɛ wɔde no kɔ biara, aseda bi a ɛwɔ sɛ wɔde kɔ na wɔde bisa asa no yareɛ no, mommea mu nyinaa yɛmmoa. Yɛnkeka yɛn nsa ase na yɛmmoa ɔfa, na ɔfa dɔ nnipa nyinaa. Ɔdɔ nnipa nyinaa mmɔ titɔk nyɛ na nnipa nyinaa nso dɔ no. Ama yɛn. Meda ase sɛ wotwɛn.